obia ompe Kristo asemu bia no oye mo boche wiase ni pa nyina nti de beye na ye dwumadi beso Kristo aninti sere da ye guso a ye de Kristo mo futusam eba no akaka kra bi o na wiase wei asai kaka kra bi na wiase wei asai na woni pada sani kura no ena he ena bedi ni wiase nti adofonom ya adane da nyina no ye mu be hia no mesrew be bia wo hwe me firi bia no bo wadwen po se ebra otiatas fasa asisui na wo home na wo didi na wo nom na wutimi da sori ye no mentena se ema wapede ana wo peso ne mumye fa nhye ya dwene akoma mu se ye betena se e de ama Kristo ni abobra e fata asempa wo de ba wiase inshiranka Kristo din da amen enu ayebedi nkomo na asempa e de ba ye no asem ne tudin se Satan esetu a utu ewa Kristofo so yes Satan esetu a utu no e Kristofo so enu aye babedi ho nkomo wiase tamfo baako a wotiti ni pada se ni wasase so ebonjam ofani paso ene di ne dwuma enti wadam ne nede so adada nipa bebrebe ama fidi a osunsum ye no eyiyi nipa pi titiriw ene akristofo binum enti eno a onkonkron nam asempa no so tu yefo e kasa de kire ye je obia maboden se obeyere ne ho na odina nani ato Yesu Kristo so no anya nifire na wananti Kristo ahediem na Kristo tumi atimi abebo no ho bai we are target to Satan destruction and enema ekeka ho ntie no ayebedi ho nkomo opefu video no bia atia oko YouTube Ojawura TV a full message ne da ho messages bia honkonkrom ye kan platform so bia ni ewo YouTube channel nim hallelujah enti enanso so Kristo bi kwai de asemfoforo ahye ya no ya ene anwumere me ne oba bedi ehon nkomo na enasem no mesre dodo a dane da nyina ni mu hia se enasem no nso ye be ya aso na yetie asem no yi enasem no matudi se wuni Kristo a wuni nkwaje yes se wuni Kristo a wuni nkwaje no Jesus no life amen eneni po bebrebe ana wati asefa asase so a bacho bebre ahobrasem tina o ma betra asase so no enu anse o mote so saa e ba mo chawo de bia no se Kristo makwanya me de asem we etu dwa berbia
ewiase we na da ho kakraka no ewo wura o obi dia yes obi dia na de ewiase we eye ne dia no ono ana ebo me no mienu ano de betra asase so na so se oto ani hwe wiase we mu a bonsam ye nitifo na wode akoma primu awura nipa ebinumu ama Krista wode ni mogya ebeba aforo kronkron ma ye nkra nkwaje ali eje Nyankopon a oye wiase we na ninti ye nyina won kwamu no obonofo na prim dodo na akoma amonu nyamfo we omonyini ni orofo se wo hwame a obarema ba ko pe ana me kamfo no edina ma wo se bomodin na hwehwe na kira kwai na ginidi jinsa ba manidi Dwane efa ho be hye na se na ontimi ma wasundwie eda edi akire se wo hwe wiase percentage no a best 70% ene di wiase achi you say wo hwe life yo mu a sa 70% no omu di wiase achi no omu nyina esom bonsam anaso mo so ahombone yes obu okura wosom bonsam beto no amu kura onim so som bonsam eye nwuma ene afade ene anamuntu anipa bi 20 wakogina bonsam agina me say odofo a me ne wahia se onipa eni Kristo a oni nkwaje to onipa biada wo life so a wo hwemi bia no bo wadwen po se won kwa na kakra akai ewo wiase no obehwe Yesu Kristo akira kwai no Jesus no life ishiranka Nyankopodin yana me yawo atoda sede yana won konkron de messages ne mame no esesen ka minya Bible reader nenka sede uko mi page won se messages bo am we studio na me preach sede ye hot no nenke kosa azuminya Bible reader me bompa ye se urade be boa na ze mabakuma se minya Bible reader bia na katem bia no be life bia na nkoti studio ha na ma set ayino ba akwa ma no stand we no ba akwa ma no na ayefe rich man God will bless you ye bompa bibia be okay urade brene ebrepa cause the way won konkro edemi preach no enye foda asem eye power ezo ne boys na umaba no omunyina omadwene dodo no a sika so no omadwene wo nzebe ne kakra ishiranka Kristo din enti enkoma me ne wudi ne se no Jesus no life ni dipa bebrebe era wasase we so a omu ni Kristo nu o mabrabom Kristo ni na brabom ba kwese na so betan asase we so na se Yesu Kristo ni wa brabom na brabia wo pe na wo ba ebe ye dai eno anyankwa ededi akire enti ewiase wei
ɛne mu afɛɛfɛdeɛ nyinaa bɛtwam. Wiase wei ni mu afɛɛfɛdeɛ nyinaa. Nneɛma a yɛde ani hunu no wiase nyinaa ɛbɛtwam. Nti sɛ obi bɛtena asase wei so na ɔde n'ani ɛbɛdi ewiase nneɛma akyi na ɔma ne wura fi ne bɔfoɔ, ɔma ne wura fi nea ɔde ne mogya bɛpataayɛ, ɔma ne wura fi baabi a obɛnya ne kra nkwagyeɛ na ɔbɔ ne bra sɛ deɛ ɔpɛ a, ɛdɛ deɛ akyi ɔde nsa bɛgu ne ti abɔ bra. Nti na no Yesu Kristo baeɛ no, ɔbɛka asɛm a emu da hɔ ade kyerɛ nipa dasani mene omienu. Luke chapter 16 verse number 26. Luke chapter 16 verse number 26. Quotation a mepɛ no munya botrɛma me. Ebi a mepɛ no askip me kakra. Oh, my mistake. Yentoa so. American Kai 1 John chapter 5 verse number 11 to 12. Tie nkomo ni yewu. Sɛ obi bɛtena asase wei so na ɔde nneɛma di agorɔ a nneɛma bebree ɛna ɛsɛe. Nti ɔrɔfoɔ medeɛ megu so a me ne wo ɛkyɛ Kristo asɛm no, mebɔ mmɔden sɛ mehunu deɛ mehwehwɛ no. Okay. Okay. No Jesus, no life. 1 John chapter 5 verse number 11. I want to make you free. Tie nkomoni. The Bible ni bia timonya botrema me. Quotation I say me pay because my first quotation is the menya Mohammed. And mama me hwe me ayi na me trotwore me ba. Muntie dwo me ba. Enti sɛdeɛ na mekasa no Yesu Kristo ka asɛm bi ɛde kyerɛ yɛn ɛwɔ Matthew chapter 16. Hɔ na mehwehwɛ no. Matthew chapter 16 verse number 26. Yɛntie nea owura Yesu Kristo ɛka. Ɔse sɛ onipa nya ewiase nneɛma nyinaa na ɔhwere ne kra a mfasoɔ bɛn ɛna obenya. Bagyetie nkomo ne yewu. Yesu Kristo ɛna ɛka no. Ɔse sɛ onipa dasani ɛtra asase wei so
na onya ewiase nyinaa na se ohwere ne kra emfaso obey ena obenya sa kasa we ye kasa emu oduo na ehia se meno mienu timetena se na ya dwene ho kwachiri dwene ho kwachiri yenka se manya dwuma wo empe sika yenka se unya wona mfamu bribia eyebone nanso emfiri wo kra ne wadwe mu nyina nse wo bre no adagye ma wiase nyoma ebra kristo nka ho wo yesa wo ba hwere wo kra ededi achirim ise so hwe wiase we na yetimu a enipa bebrebe atu Yesu Kristo ani asempa no ato atwene anu mu di wiase achi yana ya wura hosam o yana ya wura hosam ena metiase bi pa na me wura ho ati asempa ma me wura ho pa sababia Kristo som aduri na Yesu Kristo wanam ne bɔhyɛ nsam so ahyɛ bɔ sɛ obi bɛgye wɔno Yesu Kristo di a ɔbɛma no honhom kronkron ne pam no ɔde adom akyɛde ahodoɔ ɛka ho ma nipa dasani so ɔmfa nyɛ adwuma enso ɛne nipa mpɛ sɛ ɔmbɛyɛ Kristo apɛdeɛ na mmom ɔno ankasa de ne nyansa ɛbɛbɔ kwan bi ɛkwan foforo bi ato Kristo a wabɛgyina die ne ho na wɔno ankasa afa so sɛdeɛ bɛyɛ a ɔno nso obenya biribi ɛde ahoahoa no ebakyɛ wo hɔ a ya mo ani na hɔ na nyɛ hyenhyɛ nyinaa ɛne yɛ sika sesei emrantie bebrebe mapa wa na say mamefo bebrebe nipa bebrebe they call themselves prophet men of God aso omakososo mani kosua so all in the name of ensankyerani nti bebre akososo mani so kotete ha ma bi ene niema bi no mo de afrafra saa na waso nani so sɛdeɛ bɛyɛ a obɛhunu ho asɛm waka obu hɔ a oyɛ nyankoma de ɛwɔ dɛm obu no madufa bi ɛhyɛ ne botom na ɔde deɛ nso bɛto ne ɛbɛto ne kom na ɔde ato deɛ ɔde bɛhyɛ ne sa na ɔde ahyɛ obu akora no akɔtete ntakyerɛ ma so sɛdeɛ bɛyɛ obɛtumi ayɛ nsɛnkyerɛnne sɛdeɛ bɛyɛ a ɛbɛtwe nipa bebrebe abɛgu ne naase ne wanya kwan abu wɔnom afa so bepamkyɛ wo Yesu Kristo se sɛ onipa da sani sɛ wonya wiase nyinaa na sɛ wɔhwere wɔ kra emfaso bɛyi na ɛwɔ soma wɔ sɛ twɔnsɛm ka sɛ obi nya wiase nneɔma nyinaa ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ka sɛ wiase nneɔma nyinaa anaasɛ wiase nyinaa twɔnsɛm no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nneɔma a ɛwɔ wiase weem ya ɛyɛ nipa apɛdeɛ a ɛwɔ mu a ɔmo hwehwɛ no sɛ wo nsa bɛka bie mmaa mmarima nsaweɛ akohwibra agobɔne na because all they say kasi any adan wotimi nya opportunity ɛkɔ
abrokyire ene nkronkro so tututu akwai eno nyina ye ewiase enuoma animonyam edegye positions ahodo sika de ene na chenso ana owura Yesu Kristo se ewiase japade ewiase nuoma atwa ye ho ahia wasase we so no nsase ene mfuo ene nuoma kese ene de ntimi mpumodin Yesu Kristo se so nipa da sani wonya saa niama we nyina na wo hwere wo kra fa so be na benya na kire se okra ewo hia echen ewiase nuoma okra so wonfaso echen ewiase adwapade mese se woni Kristo a woni nkwaje no Jesus no life enti aprantie ababawa me papa wo hweme me mama a me pacho me ne wo hia wo life yi so bibisa wo se enti wo Kristo pacho ahobrasiem bibisa wo Kristo wo mu wo Kristo wo abrabom me ka Kristo a me ka obarama baako a ogya nanim onyama hinwa to ho na oto no mpa befa akwate bia to no so no odan nipa nse so a wodi ne mogya beba afore kronkron no eho asem na me ka chewo the Messiah woni mu no on se wiase sei ayefo ewiase ayef fe ene mu nuoma no eye de bia foforoba ene nipa ebinom atu ade akire 24/7 temi ka sai ene kwesere da kura no obi kura nkwasore okotena no shop nkwasore ote computer ho ana adwuma nko a ana agye ne bre aboso brother ubewu owo ba pon wo fra asase we so oduma kuma wu ebe pon sister me pa chaw me bisa o se Yesu Kristo me pa chaw wo wo no wa fa oduma kuma wu be pon emi se won se oduma kuma wu be fa ya kura yi so enti Yesu Kristo yebenya no nkwaje ana yebenya no nkwaje se woni Kristo o mobo woni Kristo o mobo se na meka mrantie bebrebe wiase adwapade ene din de ene kas yo obenya damu na wanya din na wahwa no nti bebrebe agya Kristo mo kwantene na to ana o makofa bonsama kwaso mabawa bebrebe aja Kristo mo futupa ani Kristo mo kwante na to ho ana o mo nam ewiase akohwibra ani mu abraboboni mu na o mu di akiri mesi wo Kristo okwa asore pa o but we ni Kristo e wa abrabom na obi a wo Kristo Yesu wo abrabom hwa ho siesie otimi pia bonten obi a wo Yesu Kristo wo abrabom hwa wa ho esia wutimi di pia bonten obi a wosi Yesu Kristo wo abrabom brother hwe abrabo pia obon wo sumo ase yanso so wo Kristo enya no kure dia wafa Yesu Kristo no wagya boneyo yes unipa pia da wa wonu Christ wagya boneyo it is all life also na me pacho bebre bone amfru na utimi di bone hye bone atade no bone nsua o kra nkwaje no o davete no ifise ye ntra wiase enimu abraba enyem enhwehwe nkwaje ewo Kristo ebobura me say de woni Kristo no woni nkwaje
eti Yesu Kristo pese enye no mu nkwagye nti ana oba asase so ebebo kwantene ne to ma yense yemfa so se be yebetimi ehu nanim nyam ededi akire nti Yesu Kristo se onipa nya wiase enyina na se wo hwere ne kra emfa so obey eno ewo so man wo hwere wo kra why no onipa obehwere ne kra ewo Kristo anim dadi akire onipa wanyi Yesu anie onipa wa makwai ama asofo ankobo na suo no tena bonim wuye onipa wa tena Kristom no wo so wagye Yesu Kristo adie na wan sakra na dwen o se da no kra bayira onipa wa tena Kristom tielio na wo di bone wo sumu ase na wanya mu adwen sakra na Yesu ba betoro anaso obewu wo se wo kra bayira asabakafo ne asofo binom ani Kristo madwumayefo bi a Yesu Kristo di adwuma hye mo nsa na monya ne tene na eso no wo se da no mo kra ebayira efri se dodo no adi wiase achi ana Yesu Kristo mo no kura kwa no a edawa esese wo mo fa so ma foforo nso ebedi akire bire no wo matum wa akire ana foforo gu akire goso munyo madwen se wo bekom ama foforo nso abesena komu bi you say no Jesus no life ene obi platform bi so and obi de video bi betum na so we de be boss ware because she na ye ababa wa pa get one of pa ena woda mochire ad ayi pan ayi bi no to ye kan say ayi trogo no so no mochire for trogo no so no oda so naked na ya ade a esi fresh get one of pa meje mu nyina mo so Kristo nhyiram na wonim utim se de oda no eye accident na ya se wono ye bie se dadie na twa ho se de na furum ho no wode na ya se ho no saa no masa nipa emobo ho bie ana ne choncho ne nsuru ni nyina apufu aba bonten eniguo ana na nemu meka na nemu a obi a life so bia ni masante kasa meka na nem ho nyina nso abie na chase ba bie mekora me nwa me huru bi da ho ni nyina atete ana ne nan atia firi ho ne sere no benkum no ate jonge bio ene na me hwe esa video no ne nan no ne sere no owo form pa ante ne sere ne dawo wodawo naked now hwe yes obani ne sere na te ene da ho ena omode ato sa beto matentem na eda ne nkyesa ena na namu ho ene na yase woni nyina hwa ya ne nsono ni nyina sadia bie no ene gu abonten ano da ho wu maza wiase hase no ho eya fucking place you eya fucking place sa wakoto se obi post atada ho na ne ho fefefa maza okohwe na mu wo mochira owure be ho nipa na wawuo no obo okra na owuo no ofon ma e ka ne nkase ana wawu ne yede na kwahye frigim wo cha aman enso post na tada ho a
ni ye design fe eso ko hwe nipa kro dabre ma awre ho Timame brother sister hwe obi awie yo na wie ya ba se pragya na di ni nya accident yo se enye car ne born eye utimi se eye re accident ana eye fresh no de na beto ho nipa mo bo edi se wo na to wo ana bibi se yesia bisa ho se so to kra na sabre ne ekoi na akoka wo nsem se na kire Kristo me say de woni Kristo woni nkwa o de woni Kristo ni nkwa tebelafo ebe ye nhira kese pa de ama wabrabo ebe ya akwa ho san de ama wo kra o se na me ni wo hia wo life wi so obehwehwe Yesu Kristo na obefa ne se wo kra je nkwa bani so biada wotimu biada me ni wo hia wo life wi so no ene kwasia da anwumere yi jemu ni nyina mu go wate jebi biamu nama Kristo Yesu je wodi wo ni asemado so nkunim no o meto abrabo no so na watimi anya nkwaje ewo nimu dedi akire tie nkomoni wasese onipa nya wiase nyema nyina na wo hwere ne kra emfaso bai ene wo soma se nipa kro. So this life, when you reject Christ Jesus, you become failure the end time. Mango feel you God bless you. Good evening. Tie nkomoni Shawo bobo brawa asase wesu na Kristo niwa nipa bebrebe ana abetena asase wesu a o man hwehwe Kristo akira kwa o mawu asabro mu huna ma ne wasamaro wo de hwemfi a wo ya wo se won kwasore. Look at your age. I saw that si udachi but when you adwo so obekwa ko wura mu ja usikanti ana wodi nsem bi yi ho ano ana asofo nyina anya papa ana asofo nyina nka no kore ana Bible kora say baabi atimi bo Kristo din wase anya papa me de me jinyankopɔ di ene abrofo no kora na de na da soma ba ye nananom abosom no obo okro timi ka se meji wenum nyina di meje abosom di jinyankopɔ di etimi de baabi a metimi wura o mobo esum ne han ni twaka Yesu Kristo bae no wo de hia to ye ne abosonsomfo ndem ana watere yen se onipa biada ubedi busumachi ubedi occultism achi ubedi Illuminati achi ubedi Freemason achi bian awieye brem ubekogem. It is written. If you say ewiase enam ne baabi ana Yesu Kristo enso so na himie no enam ne baabi ehefa na sisi ampacha ohwe me wugina hen ontim fa na ba ku nsi wiase nsa ba ku misi Kristo ntimedie de bia na Kristo me ahoden a ye ba fidie so bebo kokko se adofonom onipa bia da wote bone mu bia no ensa kira na adwen tentam otibi ka mema miensa bom na wo date wo mo wo de wa look at this bone ya wudi ka mema miensa tribom na wo date wo obedi adwuma ma se di no kura ma no na ye adwuma no na bibia ntimi nya kama hwenkontompo a wakotwa kire di pakoro. Look at abraba wom hwenu boni a woton ede ma afoforo hwenu boni a woton ma afoforo hwemprantem bi a wudie e ma afoforo. Look at the life you are living wudim prantem. Conference call no wa work sa na abesi so na ya send sik ehun sika dia ma Yesu baba o Yesu Kristo baba na chonsam say obebu onipa bia atan said ya wabra ba obeboye ene dwumadi a wobedi ye no ubebu ho nkonta ubebu atan enti Yesu Kristo tuyafo na nadwi say
se onipa nya wiase adwapade enyina na Yesu Kristo nka na bra bo ho a okra no ebeyira na eyira emfaso bay ena woso it on say okay kan tworo no to aso a osikani bi obebo bra ono ankasa pe na wanhwehwe Yesu Kristo anka na bra bo no ba bi owu ekoe tina mi tufu na nadwi se ba bia wo bobra na duru bia no ma Yesu Kristo meto aso wate fa Yesu Kristo fa ne yie wagina dia gine die wagina dia gine die yana ma wo se ne pa wo hwe senti we mo pa yana mi nim nipa bia braba omo peso omo bo ene asori fie omo kwa mi nim kire kura ye kire omo asori fie ene me basiri ko program me da program so sa this week nyina ye she program na se ne ye be wie Kristo yadma Friday asafo ba ko ye program to omo invite me ana mam posti omo ye banner no omo de me picture to so bi se membra eno kuranti na ma me free sire mo bai na ka me nya mai ti program ni ti na ma me free sire bai ne mi ko program yi na me te trotro mu na suku bi e wo ayi hoyi UCC o se hwan omo tano so kwan so na lady bia otemenche wo front ona di ka be foro ye na me share so na ka ni tuye na o hwa tade e hwa baba wai na mani kura wu ama na wo si free ka nim wo duru campus wo na wo si ye pa na atade a hwa no a wode ko sukuu mu wo se wo sua de na daache wabaye graduate wabaye minister wo se hwan na metu mani na me hwe emaba wa binom a omo wo campus wa ebinom so afa nu masisi Africa mu a omo so omo call lectures ya na me hunu se Ghana any future me hunu se Ghana any future Ghana any future nyamesuro ka bako sei eni bebremu an ya fa wiase san se ya fa wiase ntino e wiase honhom awura nipa sei wiase honhom awura nipa mu sei eto ka no kransem kire no a na wode ni e wiase nyansa e de ni ko seye mu akokun no na wasade bebusa akwahye osade bebusa akwahye watro no baburu fahin mami baburu si yawo mami baburu kuteshi ye kasei mami baburu kuteshi ye kasei na Yesu Kristo asam ye no kure ntemeniye me won chense futufo a dane da nyina metu akristofo afuo se wo penkwa wo Kristo mu a enya hote ise bebredi o mani atoto adi sam so bebre ya mi uti ho mame me pa jo ba so mi uti ho mame o ba so a mi uti ho mame bebre no a prophetic nsem nko a no mani di akiri e wo ho prophetic ministry ye adwuma nanso mu ani na ho asamo a Yesu Kristo okọ wodi jami no mienu eye the word asamo na wo fa esesa wabra boma wadanse wona hwe suba bia wode kopen komhye wona look at show suba ya de kopen komhye jere bia me kasa me life so no ye nhye nkom wo ha ana ofra me back door so a yi wadwene free nkomhye so ohia futu a metu ye bompa ye so na o de Kristo mu gidie ane adwensakire a ekotini mu enante a empaabo no ebetwe adanse ye de abrewo ebrabia du se ye ka no kura nsam kire nipa binum na ema wuru se Yesu Kristo no a ye ka no wasem de bia no obesaba
se usuba no wabrabɔ nya wontimi nkɔ ne nkyɛ da ntopa me pacho ena na dua mi preach sakra wadwen tentem na wiase agapade obie no wono a obenya bi ama na koma atɔ ne yamu da ye betafre ho saa nipa mpempem na abenya sika wo wiase enso ne yetua ne yehu omo nipa bebrebe na abagidi wo wiase na enso ne yetua ne yehu sister adan na wodi wiase achi brother adan na wapu Kristo afiri wabrabɔ wodi wiase achi agya adan na wo ma Yesu Kristo emeto abrabɔ no so ba bia wotifi adui unkwanfi akasai unkwanfi akasai ya wo mpese obetie Kristo asem na wabrɛ ho ase wɔsese wɔ nipa nya wiase nyoma nyinada na wɔhwere ne kra emfaso ɔbai ɛna wɔso ewiase agapade nti ɔnso akwa ma obi no akɔda ewiase agapade nti ɔnse wakɔ akɔtwa nkontompo bi ewiase agapade nti ɔnse ɔde unu akɔduro so ewiase agapade nti ɔnse sese mi kasai watu Yesu Kristo ne nasem ato atwene wachi ana di wiase achi awurade nka no nka me see no Jesus no life ebeye enigye de ama yense yete asie ye braka nyina ebetrase ama awurade apede ye betrase ama awurade apede onipa oto awurade no wono nkwa na wonkwa o onipa wafa Christ Jesus wono nkuto na wa wie ye pa o wono nkuto na wa wie ye pa no Jesus no life je Yesu Kristo eni na brabom woni nkwa it wo kan Luke chapter 19 verse number 1 coming down no a owura no ana bebacho your friend is Zacchaeus ono ankasa no ye sikani kase pa wode ne ho nanso ono ankasa hunu se na braba na owuo mu no se owu se pa adwapade ne ntime nye ne nkwa because ono ankasa mu no wanyu obi a oya doye nipa bebrebe ewo hunam fam adwapade pa nanso so obeyi bia ya doye ene nka aboa bi kura nche ne we woni usikani nyina mubukɔ gem meka no kura kyerɛw woni usikani nyina mubukɔ gem adon kenka transam osikani bi ba Yesu nche bebusa nse kyerɛkyerɛfo adepa bɛ na menye ne menya dankwa ana Yesu akaje ne ebusa ne sɛ woni mmara no mmara nsam wase die mu hen emu die wo hen wase die ka sɛ ensa wade ni ewu mokoro no eni uyonko wadanse krum no sikani ne sɛ owura ha mi sika nti we dia mi firi mo frase ne madi so me metu amani mi robi hwe wo mi sika mi tuoi mi nkodi adanse krum because mi ye busy na me wo madwuma me ye very busy person afi na me kwa ha me wakodi obi ho adanse krum afi na me kofo be yere mi sika nti me wo yere kama bibia dana kwam nti Yesu ya ne de ifiri mo frase ne madi so Yesu Kristo hwe ne din ohwe ohwe owura ne din Bible say na odo abrantie ana Yesu Kristo say eda so ka wade baako no so wura ka kire me ntentem he say misika no kura puso edian eyefie na o say me kosie edian eye ka na sesam koto ana owura me ho preme ka kire me ana Yesu hwe ni din no say ko na koton de owo nyina fa ma hiafo go and sell all your belonging your properties to the needy people. Go and sell them. Go and sell them to charity people. Kona kotoma mobrofo. Kwache. Se wo wura ne na wo nyina na ne nse chi eden. Woni ehumobro. Oni ehumobro ba kokora. Transam se wote ye no. Asam ne ye ne ya. So onkoton na dwapade no medi wonu Yesu achi. Bible say what the awerɛhoɔ ɛsan firi Yesu achi wantuma medi Yesu achi da etimesraw official meka opa wate yɛhyia mu me se Yesu Kristo woni no a woni nkwa
iti mesra pa mudi mo kyɛw sɛ de bia yɛtie Kristo asɛm wɔ life yi so no mesra wada ɛsɛ sɛ yɛyɛ adwuma pɛ ya no aduane ɛsɛ sɛ yɛyɛ adwuma ɛde hwɛ yɛasetenam nanso wei nyinaa kyi no ɛsɛ sɛ yɛma yɛni ne yɛakoma ɛkɔ Yesu Kristo so na yɛbɔ yɛbra ɛwɔ Kristo mu no kuram yɛbɔ yɛbra ɛwɔ trenee kwa so yɛde Kristo mu suro ɛne ahopopoɔ ɛyɛ yɛkra kwagye ho adwuma fi sɛ awie bere mu ne yɛwɔ no we are living in the end time me metiwei me na kakra aka me de ti wiase no me mabɔ madwen pɔ sɛ abra bia Kristo bɛma hoɔden bia no bɛba fidie so no abɛka ɔno no ho asɛmpa me preach sa kɔpem bra me wu yes kanyam sɛm sa kɔpem bra me wu fi sɛ mahu sɛ ɛno ne adeɛ a Kristo abɔdin afrɛ me wom ɛda me kɔ asɔre koraa no ɛho asɛm bae sɛ mankan Nyankopɔn asɛm no a Kristo no ankasa bɛkyekyere me ɛde mato dɛm yɛmeka sɛ ɔda aseɛ enti yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔne Kristo ɛwɔ apam ɛwɔ n'adwuma mu yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ nso a n'ani na gye ho ɛna ɔreyɛ bie enti sɛ Kristo ne wɔ apam ɛwɔ n'adwuma mu a ɛmfa n'agorɔ so wɔyɛ saa a wɔde asotwe ɛba wankasa wabrabɔ so nti mesesei no menyɛ m'adwene sɛ mɛhwɛ deɛ nipa hwɛ akwanya bia menya bia no bɛba bɛka Nyankopɔn asɛm bisɛ no mu ana wafrɛ me sɛ ɔsɛpakani ama n'adwuma amen na yɛatia mu no mepaakyɛw mentie ne saa kwa o mentie ne saa kwa na Yesu Kristo wɔnsoma n'asɛm kwa yɛde akwanya kɛse aba yi na abere bia yɛba life so a yɛatia mu no mehyerɛ wada ho brasiam fa bi ne fa nante no Jesus no life obi wu ama na yi ase ya na awre ho wode mepacho bebre wode wohwɛ TikTok a ya hwɛ sɛ de yu funu a aba sesere sɛ de omu ewu site ɛne wo mayi ase ne ma ɛkɔso brante timi wu na obɛhwɛ pa na asie ya wa yɛkɔ sie no adaka nyina omu timi bubu no ne funu no fira adaka ma bɛhwɛ fam na wa de yɛ wu funu akura yi ɛwɔ asase so yi okɔ de zai wu funu hwɛ de yɛ no hwɛ de wu funu yɛ no ababaawa okɔ ɔdɔfo bi ayi area hɔ ɛna yɛse ababaawa bi awu ɛna akɔ bi kɔhwɛ sɛ de adaka no nipa bi yɛ ababaawa na adaka kɔhwɛ abrabɔ bi ne nipa bi bɔ no aseɛ mɔmfa hwe ho ɛyɛ na se wɔ nyina ne bi twim bi nom hyɛhyɛ ebinom kɔhwɛ ntade bɔne ɛne ahosesie bɔne ɛne atutu asɛm ɛkɔ so a awerɛ ho na wɔ nipa bia da wɔmfa Yesu Kristo amata wabrabɔ ho bia no uwu asa no wabrabɔ bɛ da saa nso na bɛkɔ no basa na nnwuma edi wobɛyɛ saa nneɛma no saa nnwuma no na ɛsɛ di wakyie wɔyi ase nneɛma ɛkɔ so no ɛnoa na ɛdi wakyie Revelation chapter 14:13 wɔse nnwuma a wobɛyɛ no na ɛdi wakyie eti wɔyi ase nneɛma bɔne nipa yɛ no wɔyi ase no nyinaa na ɛrekɔde ɛbɛrekɔde na di wakyi na hwan wawu Kristo mu no kurem na yɛbɛyɛ na yi ase sei some evangelist man of God mitiwe na me braso na me kwa talia su gala lesson me braso na me kwa sani mahuru we bi betima sima yi ase never ukware agidifo ne babe sie me kama anso obi bewo Kristo ama ne brebe so no akɔwu ama wiase yɛpɛnkwa eti Yesu Kristo mu na nkwa no wɔ eti mesrɛ sɛ onipa biada a unni Christ hwehwɛ ne nanadwi na esum bɔne ade biada edi wunya na sɛ edi wuso no
ebetumi a sakrafiri ho wate de ya wotin se obegyae no ye ka Kristo asem no wie a ko eba ye wona fa ye number na yemfa nwura mpaabom cancel na honhom ehyew ema wo ye niam a enye no entimi nwane mfiri wo nsira bam watima so tene ne aba nshanka Kristo din da amen. If you say dear Kristo ni na kwa mu no eni na brabo mu oni nkwaje nti na no First John enso be kan say be First John chapter 5 verse number 11. First John chapter 5 verse number 11 eka asem kitu bi yenti eho asem. First John chapter 5 verse number 11. First John chapter 5 verse number 11 what say na wei ene adanse no se onyankopon ama yen dankwa na enkwan ewo ne banimu de owo oba no owo nkwa no na de oni onyankopon ba no oni enkwa. Bajotieni o was when adanse. This is the testimony that onyankopon amaye dankwa. Was it this is the testimony that our Lord Jesus Christ, God, our God, has given us eternal life. And that life is in his Son. Was it we ene adanse no se onyankopon ama yen dankwa na sa enkwa wi ewo ni banimu ana so unyi Yesu unyi onyankopon ti asefo bakuru we ni na bede no onyankwa ito we twonsem asema wo kan na je se onipa biada wanyi Yesu Kristo anie no woni nkwa ana yakaso obi agi Yesu Kristo adi a obi a wajai bone yo wasina yeni adanse no se onyankopon ama ye dankwa na enkwan ewo ni banimu enkwa no ewo Yesu Kristo ana so di tumi fufuru bi achi Yesu Kristo mu na enkwa wo so akoso wani kosua so he unye serious wo Yesu Kristo mu na enkwa no wo enso wajai Yesu Kristo achiridie ana ne nam baby foforo yeni Yesu achikwa o brother yeni Yesu achikwa enti akwanya yenya no wawie bremu no mesirawo eya akwanya edini pekọ onyankrompon tiasefo nchen through Christ Jesus nti sachira wadwiye na hwehwe Yesu Kristo ema wo kra nkwaje ewie bremu abrabo biada enya enipa bi gusu omo bọ no wo emfa nkowuram na de obu brabone de wotena somu ema Satan tumi ehom ne so bia no dadi akire ne kra be kojem. We say no Jesus no life. So we need Christ we nyankwa. 85 John chapter 5 verse 11 say when you dance no say we nyankopon ama ye dankwa na enkwa we no enu obia mu say owura Yesu Kristo ne mu ene nkwa wo sa enkwa no wo so wodi asie Christ. Verse number 12 was said there owo oba no he who have or who has the Son jowo oba no wono ana owo nkwa na de oni onyankopon tiasefo ne ba no oni nkwa je oni onyankopon tiasefo ba no oni nkwa. Do you have Christ? Who Kristo? Pacho Kristo wa brabonim o wa warianim.
ɔte akoma nim sɛ Kristo te akoma nim a ɛnka ɛnema bebree hɔ no ma nka bɛnya nteaseɛ wom nso ɔn sɛ Kristo asɛm so die ɛyɛ wo den ɔn sɛ Kristo asɛm so die ɛyɛ wo den ɛyɛ wo den papa sɛ Yesu Kristo asɛm kasa ti adeɛ pɔtee wei ɛso ɔn sɛ ewiase nti wontimi nyae ɛna wode ewiase nimdeɛ ne nyansa bi ababatabata ho ayi na Solomon koraa no ɛna nyɛ ɔne Nyankopɔn ne nanteyɛ Solomon koraa no ɔware sɛe ne yerenom 300 ne mprafoɔ 700 ɛka ho 1,000 ɛnso koraa sɛ Nyankopɔn ne nantei na wode keka saa nsɛm no wate Tronsam sɛ ma yɛnhwɛ bɔne nsua yɛnhwɛ papa nsua Solomon na wie kɔwie sɛe kɔsisi abosom dae ɛde ma abosom yɛm ka so ɔde aseɛ enti abraba a obi aba a ɛnyɛ no nkɔhwɛ nsua ne so waniwa yɛ onipa bi wɔ hɔ nom a ɔno koraa ne bɔne koraa no Onyankopɔn bi koraa wɔnkanto nka ne dwumadie ho wakyekyere ne tiri ne ano awie te bɔne bi obɛdi no wakyire biara no ɛnkɔ kratam ana so te Ghana ha te bibire mu ha ko bibini ya wo ya wiase amama mu ni ya wase firi busumfie obɛgye Yesu Kristo adie ama na hu mɔbɔ no wo do ho kɔtoto Israel ni wo do ho kɔtoto Solomon wo do ho kɔtoto David wo do ho kɔtoto Samson wo do ho kɔtoto Abraham we need to change our life. It made the another G me pa chaw Yesu Kristo waba wiase abayin ho adi ɛwɔ dɔ kwaso Yesu Kristo aba wiase wabayin ho adi ɛwɔ tene kwaso Yesu Kristo aba wiase wabayin ho adi ɛwɔ asundwe kwaso sɛ onipa biada obɛte no wasɛm mo a obɛgye na di biada na obɛdi na hyɛdeɛ so no wasiesie kurokrunkru bi ya wɔde ahotefuo kom na wɔde bɛka ho eti mesrɛ sɛ esumu abrabɔ ya abraba a owura Yesu Kristo asɛm kasa tia nti sɛ wafa Yesu Kristo afa ne yie o magye ni nsu a mesrɛw onipa di bɔne a ne ho bɛyɛ nwunu onipa di bɔne a ne komu bu onipa tra bɔne mu a adepa ntimi ma ne nkyɛe onipa ma bɔne nneɛma dɔɔso wɔ ne so a ɛyi asomdwie ɛfiri n'akwa mu ma mu nyɛ ha ɛna nadwi bɔne wo ade so aso ma mu nyɛ ha sua nneɛma no sɛ wɔ na Yesu Kristo a wɔde no bɛyɛ mpatadeɛ no a Kaimio na mekobio ye sajum ne mede pa Kaimio na mekobio oh Ozraye memwe mekobio Ozraye memwe mekobio Ewrade ya Kaimio Ene me kure na mekobio ye Ene me kure na mekobio oh Osraye memwe mekobio Kena kwantue mekobio Ewrade ya Kaimio Asase so ye tenane ye Woyi kɛseɛ sɛ wokwa memwa ya Kaime Ene me kure na mekobio ye Ene me kure na mekobio oh Osraye memwe mekobio Ozraye memwe imekobio oyigesie Kaimio Asase so ye tenane ye Kadachie sokwa mampemwa eya Kaime Ene me kure na mekobio ye Ene me kure na mekobio oh Ozraye memwe mekobio Kena kwantue yebekobio Ewrade ya Kaino Dia waya krado se osora hememu hon obekɔ bi no
ɔfa Yesu Kristo. Yes. The wire krado say saa kuro kronkron a mekenka atwerɛ no saa na mekenka Revelation na wɔse kuro no apono dumienu a ɛyɛ nhwene pa dumienu na ɔde akyekyere kuro no ɔde ayɛ gate saa ɛpono na deda no ana pillars a ɛwɔ kuro no fasuo no so ɛyɛ dumienu pillars fence wall no pillars a yɛde ahyehyɛ fence wall no nko ayɛ 12 ana gate a ɛdeda ano no nyinaa ɛpono no so yɛ makomako 12 ana bɔfoɔ baako biara te pono na no Onyankopɔn tumfoɔ kɛseɛ abɔfoɔ kronkron a wɔn kura tumi na wɔn ho aden kura nkrantɛ na aniwa nyinaa yɛ wɔn ho amama sɛrefim abɔfoɔ nsa so ana wɔn tete heaven gate ya no brother wɔbɛfa yɛn wakom odwumafoɔ wɔbɛfa yɛn wakom mepamokyɛ wo sɛ woanyere wo ho a kuro no bɛkakyi mese deɛ Yesu Kristo oni no woni nkwagye deɛ na tɔ da metimi trase din timi hwɛ nipa bi saa na say so until these people are they willing to go to heaven wotimi plane awudie wo wadwenem sɛ over poison will be just think about this wotimi nya mentality bi sɛ wo be kum nipa over poison will be wo be twa ntroto bi so me yɛ de na koto afiase wo be work under saa me apam na fra adwuma mu ho wo be work under saa ma ya pam na fra asɔre ho ne ayi position free ne nsa so what shall you gain after all this trap sa anamontu o se oye ni nyina wi ade pa na benya what shall a man profit when you gain everything in this world eden na onipa da sani benya e wo wiase japade ho me se na gibribi me ku na fa de na benya anoma bia wo soro an takraba fom you die and you will leave everything behind. It may be about me, but me no be am pre challenge. Me de bia na me come ba life so me be too for catch na dofo no nyina. Abraba na ye bon, unu obi anko contract. Fa hye wadwene. Unu obi anko contract. Wonya bi dia fine. Wonya bi ani a bompae e kire Kristo. Na o mehwew. Wona ya ho kire mu boafo. Wona de tumi yi boafo manipa. Emfa na da kwaso nkɔgye obi sika ni da emfa na da kwaso nkɔbu obi emfa so da emfa na da kwaso nkɔgye ade anya wo de ada ne wiase anya dan a ɛbɛkɔ na wieye wura Yesu Kristo wɔ bra wa hyato obi abrabɔ ho wo bra so a obeyi wa pie amen nti moma yɛmfa Yesu Kristo yɛmfa ne yie yɛmfa ne yie bi no mfa Kristo serious okora they don't take Jesus Christ as serious in their life yani nipa bi no hɔ ma no mu wura fi sɛ atemu obeba ɔde ato nneɛma hunu ho saa na kyɛ sɛ enkwagyeɛ ensɛm ɔmpɛ ana ɔbɔ ne bra bi asɛ no pɛ Transam say de wo Yesu Kristo ɔwɔ nkwa de wo Yesu Kristo ɔwɔ nkwa de wɔgye Onyankopɔn dɔba Yesu Kristo kuru ne die no ɔwɔ nkwa na de wɔnyini ni wɔnim nkwa sɛ wɔanye Yesu Kristo ani a wonya nkwa da de wɔgye Yesu adie no wɔgya abɔne yo sɛ de fa John 3 hɔ ba no ɔkenkae ɔsi we mu ne ehunu sɛ we mu ye Nyankopɔn ma we ye bonsam ma bonsam mo nipa da na enso boninti wabenya ma boninti wabenya ma it is all time bonimu se kinkre wabe bonsam ba so ntimi ko Kristo nkyai de di akire ntadoforom me pamokyɛw ahobrasiem ewiase we na yetimu no Kristo dɔye opese ye nyina nya nkwa ewo ne dinimu metemesira mo onipa bia me ne wahia wo life so bia no wona nim wabraba a wo mu sɛ wotutu Kristo soma se a
ene yensiesie wate yensakrae enam obi so waye mre ewo kristosomu esedu kweseda on heda nkwa sore asa adwene bia botrim asa wani ha asa nipa bi wunsem hihyeomu asa yese no kura so no kura wo ye jai memenda nso onko wudi nsem bia hihyeomu de saa ne nam saa wan hwe ya bonsam bekum kana kura cheo so wan hwe ya bonsam bekum because woni bambo ekwan abeda wo kra na atimu no waye mre wo kra na atimu na ni bambo bia hwe Kristo na bie Yesu Kristo na bie kwa manipa but ya na ebinum nim why no den want to Kristo so amena ne magu aseda why no wase ofri adwenpam ne akomapam adi Yesu Kristo achiama owura Yesu Kristo arejete na wiase no wadea ewiase ne agya nkrompon dea ana ye ya betram ne ye di na na mochi nti obehwe okwa obo abrabo papa Yesu obehwe okwa onyaaw ompaw etimentie nipa bi nsam na bo bra se obi a open kwaje amana kra bo bra kwa sa level no na hwe woni mu ten na fa wo gidie nyina hye Yesu Kristom na gi na asem ni di etisa wo de sabrabo we si wani so a se die tie biada owura Yesu Kristo be kire kwantene ya mo afa so na o ma wura ho hihia mu da empo se wura ho hihia ma obeji ni tumi adi ebra waye mre ebra wani na ebra woni ani da so ebra nipa nyina anim se saa de wutu ho na moyi enye yi Yesu Kristo de tumi ba be di ama enti nano John chapter 10 verse number 10 kan se bi o se owifo ma agisu obewia na wakum na wasai yes ana Joseph guy yes o se owifo ma agisu obewia na wakum na wasai na me Yesu Kristo die me ba se wonya nkwa na wonya na moroso Yesu Kristo se bonsam ba se obewia na wakum na wasai and wanu Yesu Kristo so ba se ye nyankwa ne nya na moroso ade na me pa che won pese obeba ne che no nyankwa ade de ne si kwai ade ne wusinto ade ne wo haw de ne amane se toda na wanka wo siensi so na wa mo epobi anto wadwene no akoma mu a bonsam ontimedi Yesu achi ewu se wa nyere wo ho a ompene ja nanso so obo homode kakra bi a honkonkuru ba be dia boawo ama watima gina wo naso aso Kristo no ko we say no Jesus no life the only Kristo no onim kwa eti Yesu Kristo say meni wo wusori ne nkwa so obechi mi dimpo na so wu a obesa bankwam oka kire mata eti John chapter 10 verse number 10 no Yesu Kristo say obonofo ne ma ogisi obewia na wakum no asai bonsam opewa wia opeminu mienu akoye opeminu mienu asai ye timo woni na o woni na o ma woni na ho se aboa wo nipa bebre ni na ho enti na braba wo mu no nyina no ama bonsam asumfide atwa no hye na yi ni de bia yi ni saa wa obi yire a wona na twempena nti woni da ho obi yire ana na twempena wa nti woni da ho obi kuru ana ata no no wotiti sika maudi sister woni da ho woni da ho a wo mo saa bra no enkwaje wo Kristo because God has said enkwaje wo Yesu Kristo eti wo bedi na chie no gini di yi na efa ho to no so na sadia abrabo no beko bia no siesie ho se wo begina ma Awurade apede ele nipa bebrebe honam fam wo madwuma sam twiste kakra bi pe na odimirika na wakọ wura baabi ene wo courtesan
adwadifo bebrebe afrafra oma dwadiem frafra oma dwadiem saa obewura baabi sisi akwa kofrem Yesu Kristo say se wonya wiasa japade nyina na ahwere okrampa so bana ho so iti dwa no a wudie no a wakofrem no daachi uwu a edwa no bedi wachi edwa ni wachi tadenti na wo fa kwati kwa so akofrem enye Kristo serebe ubenya customers serebe obetima sisi adagigi nani ama abusuan ni nipa bia hunu se wono nso so oyi obi wabagi din ubewu ene make jasem wo boy. Where are they? Daddy Lumba, where is she now? Christian Achu, where is she now? Former President George Lawrence, where is she now? President Mills, where is she now? Pacho Obusu ya penny o si mobusu ya fie, where is she now? O ma me kura me pacho do be wiase kura wo life so ma me kura wo wuaja. O papa wuaja. Wonu ya wudi na chi na no wo wuaja. Wankasa wo ba wachim na watete saa abedum pempenso bia na nko no ne wani dance kura wono so kura wakosie no they are no more. So what is the essence of living in a darkness? A dem for so pa na wom say wo riba be transase we so no obebo ne bra na wamfa Kristo Yesu wamfa Kristo Yesu no obebo ne bra wo wiase saa na no adidi no saa na kwesi wo yida etemesira mo yankwa ekita wasase we so very short me say ne me ho adwire me say le guy ne de no me wura wo papa me hwe sa na me say eti we yiri pada sani me wie ya na me delete free me phone so because very dangerous. Hwe na no Nigeria fo say henfo na nkura ya o ma koskashi o sedai ekọ wi ase hwe na nipa be se 26 school fo nkura nketo a etima benya se de nkura ni nyina ewu odo ba amaka adi akura na ko school o koskashi oba me drufi akura wa bon wo ka akodu level bi ewiase we ni je be ne wa this one ewiase we ya na ewiase we die ne wo mu pa onipa nya na koma beto ne yamu on se na oba de bi wo mpa ya won sa kan ye ensa won san kan ye na wo da wo na wo na wo bobri bi wo mpa ye won sa kan won sa nya kan na wo da wo na wo twene ho pa won sa kan emu ani je na wo bi ma na bibisa adofo no mani dim ani je ho bi eni je wa hu biem wo de phone ana wo pa na won te hu gyan no na wani abre se ubenya bi wunya bi a woni beje no ene ya wunya ye di be se 3 months no eni je nda so ho on se ni wo biem sa na wiase wete enti ma wiase ne emu niam na nto pressure ma na mfa kwan bone so nkope na wunya wie a emu ani je an etukọ yenti na ehu hia se eni kwase ya de ho tu wiase ne omaso enso betima yira fa nakọ eja betimi atomahye no akrofo betima be fa kọ na de ofa Yesu Kristo no wan de betima gye na firi wonsem se Yesu Kristo wafa no a wan de betima gye Yesu Kristo firi wonsem what you dada de ofa Yesu Kristo no wafa asem de ofa Yesu Kristo wafa asem pa no jirifo to dwumbi Oba ye nye nyankwen ye nyanemro so ye mawradi Yesue ye Oba ye nye nyankwo Ewrade ba ye nye nyankwo ye nyanemro so Oba ye nye nyankwen nyanemro so ye mawradi Yesue ye Oba ye ni enyanko Ewrade ba ya ni enyanko ye nyane muroswe eti fa untu nusuo na ho ato fa ho bo Ewrade na ho ato Ewrade Yesu na ho ato fa untu nusuo na ho ato obeya mawe na ho ato fa untu nisuo
na ho atɔ bewurade Yesu na ho atɔ fa ho twiri no na ho atɔ ɔba ye ne nyankwa nya ne mmoro so ye mawurade Yesu yo ɔba ye ne nyankwa awurade ba ya ne nyankwa ye ne nya ne mmoro so wɔse Yesu Kristo aba ama yɛnya nkwa na yɛnya ne mmorosoɔ saa na dwontuo no nyinaa ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ Yesu Kristo aba ama yɛnya nkwa mete w'anim manya nkwa wɔ Kristo mu wowɔ life wo so wagye Kristo adi awɔ nkwa sɛ wowɔ life wo so na wohwɛ me na wonyi Kristo ni a wonni nkwa na Yesu Kristo nkwa a wɔde ama yɛn no yɛnya ama no aboro so ɛno nti ne yɛnya adom de abɔ adom so a yɛka bi de kyerɛ no Jesus no life no Jesus no life yɛnkɔ heaven kwa sɛde obi mfa ne ize si wotu kwa obi man so no sɛde obi pɛ adwuma ɔbrɛtwerɛ applications ahodoɔ ne no koraa no ɛyɛ nsɛm bebree no kurokronkron no yɛnkɔmmɔ kwa nti adɔfo nom ɛna na dwa mede masɛm ne ba wieɛ no deɛ mepɛ sɛ mede ɛkyerɛ adɔfo nom nyinaa no sɛ ewiase wei ebetwam emu nneɔma ebetwam emu dwumadie nyinaa bɛbɛ na wieɛ na awie na ɛɛba no abrabɔ bia da onipa dasani bia bɛbɔ yɛ kukuom petemu papa bɔne yɛbɛnya ɛho nkontabuo ɛwɔ gya Nyankopɔn ani through Christ ti de ɔbɛbɔ ne brɛ wɔ wiase sɛ de ɔpɛ bia wanyɛ tenene adeɛ wansum Kristo wanye nsuoma subɔ no communion tenene abrabɔ wa mobi ana ɔsa tena Kristo fie ɛsa bɔ ɛyɔmɔnworo na ɔne bɔne som ewiase bia ne kyɛfa ɛyɛ gya a enum dam ugya bɛhye de bɔyɛfo ugya the lake of fire ɛbɛ consume sinners ɔda fɛ nneɛma di agorɔ na mepakyɛw bebree akwantuo wɔ no a ɔwɔ no na bɔ brɛ bi a wɔpɛ Yesu Kristo n'asɛm wɔ baabi a wo n'asɛm wɔ baabi a te sɛ ɔhwɛ me na wɔ akwantuo mu a fa Kristo mu suro ɛyɛ wankasa wo kra nkwagye ho adwuma heaven kuro no ɛwɔ hɔ yɛbɛkom ankorankorɛ enti sɛ wo ne obi nam na n'akwan nyɛ papa a brother twe wo firi ne nkyɛn sister don't follow them nyɛ saa ɛbɛfa obi so na brabo bi so ne suba bi so ne liye bi so afutuo bi so ama wo wakɔwie wabrabɔ ɛwɔ gyem Yesu pɛ agye wabɛwu asɔre ɔde mogya no atɔ yɛ enti medɔfo sɛdeɛ mogya no kasa a agye binom nkwa na agye yɛ so yɛnka no ma no ɛntɔ wo nanadwi na Kristo mu kwantrene no ɔntimi mfa so na deɛ wɔne Kristo mu ahyɛnsodeɛ no wɔni nkwa nhyɛnka Kristo den daa my last quotation Romans chapter 5 verse number 8 yɛtie asɛm ketewa bi wɔ Romans chapter 5 verse number 8 ɛyɛ salvation a wɔadwumadie na mepatwɛ gu so a wotie the Ghana time ɛyɛ 8 p.m. bia yɛwɔ life so a yɛde Kristo asɛm a yɛmfiri mu ɛfa dwumadie so ba Kristo nhyira wo bibia na mesrɛ Awurade sɛ ɔnkɔ so amoa yɛ nyinaa nti abrɛ biada hyia me wɔ Ghana time 8 p.m. ɛwɔ TikTok na dwumadie a yɛato no din sɛ nkwagyeɛ berɛ salvation hour 24/7 yɛnkyire Kristo asɛm TikTok no ebinom ɛka Nyankopɔn asɛm wɔ so ebinom nso de di nsɛm hunu yɛn deɛ yɛbɛyi so platform no deɛ abɔ Kristo asɛm dawuru amen Romans chapter 5 verse number 8 ɔse na Onyankopɔn eyi ne dɔ a ɔdɔ yɛ ne kyerɛ ɛfiri sɛ ɛda a yɛda so ɛyɛ de bɔnyɛfoɔ no Kristo bɛwu mae enti afei mmom a wabu yɛn bem ɛwɔ ne mogya mu yi wɔnam ne so
ɛbɛgye yɛn so yɛn nkwa afiri abufuo no mu. Hallelujah. Wasina onyankopɔn yi ne dɔ a ɔdɔ yɛn no kyerɛ. Ɛfiri sɛ yɛda so yɛ no bɔnyɛfoɔ no Kristo ɛbɛwu ɛde ma yɛn. Yesu Kristo abɛyi ɔdɔ no awie. Wabɛyi ɔdɔ adi ne de akyerɛ yɛ awie. Ɛberɛ a ne yɛda so yɛ de bɔnyɛfoɔ no. Ɛberɛ a ne yɛda so te mpenatwim. Ɛberɛ a ne yɛda so te nsadwaase. Yee. Nsadwaase. Bakɔhwibra bubra bɔne. Saa berɛ no a ne yɛte bɔne mu wɔ wiase a yɛnni anidasoɔ biara no. Wɔsɛ Yesu Kristo dɔ no yie ne ho adi na obɛwu de maa yɛn. Sɛ yɛmfa ne so ɛnya nkwa ɛmfiri abufuo a ɛreba no. Was 30? The wrath of God is on the way. Kristo mu abufuo da bi wɔ hɔ. Kristo Yesu mu abufuo da bi wɔ hɔ. Abufuo da bi ba o. Abufuo da bi ba. Wode sɛ onipa bi kura abufuo a hwesiri osite o pata no kora mpata. Na wotwe de mpɔkwa me na wote soro no. Na ne buafu no so wɔ ba. Hwɛ, na aka sɛ yɛbɛtena sase wɔ so adidi kwa, ahome kwa. Na hwan na oyɛ fie wura a mepache wabɔ ka si ne fie a wo bɛ ha dan ya wo de bɛkyɛ okwa. We shall give an account. The brother, me too for. Baby a wabɔ bra no akoduru bia wo wiase bia no, ene ma wonsa so. Na utran ko ye ne se wu se kinkrei. O document emu aton. Abraba be boy no, ene na abɔfo no atwere gu krata mu a omde ko bɔ charge. Abraba be boy no, eno na o matwere gu krata mu omde be bɔ charge. Ede di akiri. Wan kasa bubɔ wa, wan kasa wo say yes, wa be wiase. Enti wo se na sɛ ɛberɛ a yɛyɛ atamfoɔ no. Ɛberɛ a yɛyɛ atamfoɔ no, tie. Wɔnam ne ba no wuo no so apata yɛne onyankopɔn ntam de a. Afei mmom a wapata ama yɛn. Wɔbɛgye yɛn kwa mmorosoɔ ɛwɔ ne nkwa no mu. Na ɛnyɛ wei so nkum. Na mmom nso yɛnam yɛn Awurade Yesu Kristo a yɛnyɛ ne mu empata yi so ɛhoahoa yɛn ho ɛwɔ onyankopɔn emu. Nti saa dwom na meto yɛ no. Koteshi we nyina wo mu de frafra. Enya Yesu Kristo aba me enya nkwa enya ne mmoroso. John 10:10 hɔ no last verse no. Saa onso kan nsɛm no hɔ. Oyifo magye so be wi no kum no na wase na me Yesu de me bai. So nya nkwa no nya ne mmoroso. Ene na no kware agirifo adwontofo de to saa dwom. John 10 verse number 10b hɔ no. Ene omdi so saa dwom. Oba ye nyankwa nya ne mmoroso. Ye Mawurade Yesu ye. Oba ye ni nyanko. Awurade ba ye ni nyanko. Ye nya ne mmoroso e. Eyesa John chapter 10 verse number 10b. And yi sa quote ni free the to sa. The kwari agidi for dwum bia ye bebedwom based on Bible quotations. And we jina so no the touch. No ma de sha dwom no ma to. Yes. Eti Kristo mama ena anadua ye hia ye. Menware ma asem ni bim. Kakra me de ba ye ai me no be che ye. De woni Kristo no oni nkwa. Nti mesre dodo nyina ne adofo no nyina se moma ye ntra sase we so emo bra abra yan hwehwe Kristo amena me di hene wo ya brabom. Sa wote boni bi mu a sesa. Sa wadwene ye wontanta ebra wo ba Kristo mu ase kowiase a me pa chew bonsam de pe wapam wa firi Kristo na ase. Mo ni mra ho so. Na Kristo do a wabayi na di ade akyire yi yampene so ne yantina mu na eno ne yankwa nipa bebre awu o mansum Kristo a o mo kra no ewo baabi a
ɛyɛ ahometie ɛbea wɔn a wɔbɛdi kristo akyi som kristo nukuram na wɔn kra no saa bere ɛwɔ ahomegye pam onipa wu a n'abrabɔ nsi eti mɔma yɛnhwɛ yɛn ho yie na abrabɔ a yɛrebɔ no yɛmfa ɛma kristo yesu obi apere wiase agyapadeɛ saa ma nnɛ wɔda dɛm otumi kora nsɔre ɛnso wɔsi yɛ nyaa no ɔmfa wiase agyapadeɛ no nyinaa kokofoɔ no wɔsi yɛ ma ne mfa ɔbɔ mmɔden yɛ tutu anammɔn kokɔ baabi kɔyɛ yɛ akɔtwe mma nso saa ɛnɛ efie no a wɔtumi wɔte aborɔnsan so no ɛnɛ yare akyi no so kɔ akyi no ama yɛde no abɛto danketewa no wɔ fam ɛdeɛ ne yɛgye no wiase deɛ ne yɛgyeɛ yɛ wokura manso deɛ na yɛgyeɛ ɛna wontumi fa asɛm nkyɛi ɛdeɛ ne yɛgyeɛ na wokura yɔmmɔnwono ɛne atirimɔden deɛ ne yɛgyeɛ ɛwɔ wiase ɔdoma nkoma wo bɛpɔn yɛ na yɛkɔ akɔbu nkontaa akyerɛ yɛbɔfoɔ no nti ɔbɔ ne wiase na wɔde yɛbɛtena mu no ɔne yɛ wɔ abrabɔ mu nhwehwɛmu nti kristo mama ne adɔfo no ɛna anadwo kakra mede bae ne sɛ wonni kristo a wonni nkwagyeɛ nkwagyeɛ nso hia mu onipa dasani biara nkwa no nso wɔ yesu kristo sɛdeɛ fɛ John kaeɛ no nti yɛbɛsrɛ toto a yɛahyia nyinaa sɛ mommɛyɛ nyinaa nye yesu kristo ni ɛwɔ no kuram na yɛnante wɔ n'ahyɛdeɛm ɛwɔ surom na wɔpie a yɛnya nkwagyeɛ da di akyire awurade hu yɛ mmɔbɔ na ɔmfa ne tumi so nkaeɛ ɔnyɛ adɔyɛ na ɛnsi akra nipadua yie na ɔma n'asɛm no nkɔ so a ne yɛntena no Jesus no life awurade nhyira adɔfo no mu nyinaa salvation a wɔadwumadie no ɛnɛ deɛ no ha ɛna yɛdi si Ghana time 8 p.m. biara ɛna yɛba live yi so ɛbɛtie kristo asɛm nti baabi a wohwɛ me firi yɛ biara no kristo nhyira da ne da nyinaa wobɛtumi abɛjoine me ɛnɛ ne da ɛdi ka a wabɛjoine yɛ mepakyɛw every blessed day yɛwɔ live yi so a yɛtie awurade asɛm medin ɛde evangelist David Owusu yɛ adodoɔ no afrɛ me ogya wura yɛ mewɔ True Faith Church International mu nokware gyidi kɔkɔɔ asɔre yɛ ne branch ɛwɔ Kumasi Sokobai Wood Village ɔsɔfo odifo Jacob Eche asafo ɛna mewɔ hɔ sɛ ɔsapakani yɛ ada ne da nyinaa yɛ na media yi so ɛbɔ kristo ɛmu asɛmpa no ho dawuro sɛ nipa ɛmɛhwehwɛ Christ Jesus ɛwie bere mu na yesu mu nkuto na nkwagye wɔ when you ignore Christ a ɛnya deɛ sɛ wobɛnya nkwa bra yesu mu na ɔmfa n'asɛm mu tumi so ntetew na yɛ nyinaa yɛntimi nkonya nkwagyeɛ kristo ɔnhyira yɛn daa amen. All right, wasi yempre na yemfa enko ahememu opinion didua wasi may God bless you and make you great. Amen. God richly bless you.